Amansane winyano baby Kumawood TV Amansane yena yedimu Kumawood TV aba Amansane yena yedimu Kumawood TV aba Amansane winyano baby Kumawood TV Amansane yena yedimu Kumawood TV aba Amansane yena yedimu Kumawood TV ya damu nyina ase oba de adaroma wadom ye nyina boye nkwa ho ban omo se yare kodi ewuo covid-19 wabesensen wiem odamansa nyina akom enye baakofo nanso ni nyina mo no akone abedie no kwa na ekoso oba de adaroma ene na honhoma kesi adaroma ode adom nipa nyame nti yengu na enwe betra se yebeka oba de ne nsa no nwuma enne tumi ne mani ye ede akire mepesa me ma oti ase se nyakoma ade na ehu nanso enye hu ma won na wode ho atwere oba de wode ho twere oba de a ade bie ehu de nanso wode ebere nka oda bia da nya sa gidie no na onya sa gidie no a oba de nti obetena se meda ase wani guso ohwe Kumawood TV na go prama kase a ye frɛ no the spiritual hot seat eso na ene wani ewo yi enti unyama onua bia mane abona mane se spiritual hot seat no ahya ase me yeguso aye adwuma oba de enhyirawo mi a me di dwumade ho chia me din Major Prophet Charles Opoku Dako ofra Major wa Major so pa na de empanimfo adi ni me ene the great oracle one onyankopon sha onyankopon nya okese ma me ntwa me ho na menye nkrato mra sese ya me ba ya beto aso pa bene so pa me da ase tale ti ehoni ahade come pa akata wine akata wine so ade say when are you so na say forklift de dada eno ne adwuma me de ba adwuma mu ha na me beturu ye no ana nchance ni twa no aye me de asebo tale me nua na ja obi abodan so ma no na nye kra wo the way was fine to kura dem finfin no nso to ebebo ne se shower no chema aboko de me say ma bokasi dan yo e dia man international contractor no boss na me nua iba ya wo se chale nsuo to a be se shower roof ni nyina anye papa wo dada GB1 ye say rain go away come again another day unse na no oba me ma IBR we you okay aside IBR no ye wo alozinc and ye wo self lock na ni nyina wo de anyina nchen kakra say dia be bomu sonko kura ne say ye wo emboss and you say me to me the number emboss there be we you safe o the board dan so papa ensu to awie bo apetampe utim ya utim de tim enti mo patches say me dan be say di mu ye free bibi re-roofing sa re-roofing no obepo modern no ama inspectors edi kan akwa check ahwe eye enua carpenter ni de bo wo dan ne so esanse yen chance ne de bebo so ama wo ye pedimpa esanse yen ye wodimpa dada e say kala be na mo de bobo man me dan na match wo ye chameleon wo nye chameleon enchen GB1 nice one ye wo kala bia bi me kamechiro yen ko me mfa mo mfam obehu GB1 Industries wa koma e ben custom barrier wo fin so kwan so Bafana kama sama mami Bafana di masama mami Bafana tumi nyarewa Na wa mama wadi ya so chai Usisi ya uya Bafana eba mischa Bonoria Sasa brina maya ume Bafana eba mischa Bechimie Handi dasi Sofalash munamure Abibi duro mujata Bafana eba kapso Unum kapsos na unum mischa Bafana Open phone and num wouldn't feed me no jai and no you be at me num now bubbo beer Ubenya Bafa Mr. and the capsules or my move be a tonu pabia. Kai say, a drain young mamma for when you fear to me no and mapping for and no bad time or money banner for Bafan would Jidiajo Nkwa. Me pacho me da se so anya bre na wa twa ye ame akwaje nkrato aba
ebi ana afei na wadwan ne yan aha Kumawu TV na go prama kase esua so ade friend the spiritual hot seat aha na esua de aha nso na agi adwenkyerɛ onyankopɔn ba ade no onhyira obi a na abɔfo konkron enhyira ye nyinaa yɛda mo nyinaa ase yɛda ɔbɔ ade nso ase sɛ wɔhwɛ ye nyinaa so nhyira nka awurade mepacho me ba sesi ya Tale ti ehoni ahade come up akata wan nice one I say when are you so na se forklift de dadaada eno ne adwuma me de ba adwuma mu ha na me beturu ye no ana nkyɛnse ni twa no aye me de asebo Tale me nua na ja obi abodan so ma no na nye kra wo the way was fine to kura dem finfin no nso to ebebo ne se shower no chema aboko de me say ma bokasi dan yo e dia man international contractor na oboso na me nua yi ba ya wo se chale ensuo to a be se shower roofing ni nyina anye papa wo dada GB1 yeah say rain go away come again another day unse na no oba me ma IBR we okay aside IBR no ye wo alozinc and ye wo self lock na ni nyina wo de anyina nchen kakra say dia be bomu sonko kura ne say ye wo emboss thank you say me tumi de number emboss there be we safe o the board dan so papa ensu oto awie bo apetampe utim ya utim de tim enti mo patch say me dan be say di mu ye free bibi roofing sa roofing no obepo modern no ama inspectors edikan akwa check ahwe eye enua carpenter ni de ball wo dan ne so esan say ye nkyɛnse ne de bɛbɔ so ama wo ye pedimpa esan say ye wodimpa dada e say kala be na mo de bɛbɔ man me dan na match wo ye chameleon wo nye chameleon enkyɛn GB1 nice one ye wo kala bi me kamechiro ye nko me mfa mo mfam Obehu GB1 Industries wa koma e ben custom barrier wo fin so kwan so Bafana kama sama mami Bafana di masama mami Bafana tuminyarewa Na wa mama wadi yesu chai yɛda mo ase ɛne mo bra ma sɛ no ɛwɔ yɛ ho yɛda mo nyinaa ase abusua ɛnɛ asɛmtira ɛda ɛpono so ɛne sɛ does coronavirus has a cure coronavirus ɔwɔgye nterɛhan enti ɛwɔ aduru a yɛde bɛsɔ ano anaasɛ yɛde bɛ ɛsɛ yɛ ho yare ana aduru wɔ hɔ saa ana aduru bi ɛne hɔ mekae sɛ video bi bae yɛsɛ maame bi wɔ China ɔso ɔnya coronavirus aduru ɛyɛ aban ɛna ɔde nkuto ayɛ nipa nyinaa gu so bibini na kɔyɛ ya kebɛka sɛ mfa afidiem anaasɛ ɛmfa afidiem te yɛnye ntom enti mi bisa sɛ coronavirus yi wɔwɔ aduro anaasɛ ni aduro yɛnya ne saa no onku yɛn anaasɛ yɛnhwɛ ano aduro wene asɛm a yɛde ato hɔ yɛ a yɛn nyinaa yɛbɛbobo ho ɛyɛ menu nyinaa ɛna esua fisa we de enyama dwonko aso ye na corona ogina saa yare we omu obi a onfere obi a we mistake no ochewa obamu ato kakanka onyame nhirawo na me guest a me no ba be di dwuma o yesunsum nipa da bia otea enti na ye ba behwe ade na sunsum so e wo ka kire yan anasa spiritual eyi no e wo impact e coronavirus aso anasa eni so na me ka o say WhatsApp line 0543 596070 0543 596070 we name Tesla ya me di edi dwuma enti ubetimi attest e dia faso na hye nso se ye mfre so me pa cho se me bie phone line no nso tumu a wo beba so a ya adwuma afidie ne mame na bibia nko kama oba de adaro ma ensuo na gufom nti ama asase na dwo me da ase India doctor memo akwaba nyame enhira pa na corona be na ade still a body da so gina so anaza lockdown e bi anka ho say emra o man ni ash sanete mo ne onu mi pro no mu kusami a nam so di no ko mo bi a na obi aba be chia e serious na be for man mo me moro mra so nchembra mo bra ni diso medase obi beka say obi o se o me de me yesunsum nipa me yesunsum nipa nko ade munya me de mpe na me ye so yesunsum nipa on ti sunsum wiase medase that is the nice answer enti mu amu abonten a mo gye me ho sache me na me yesunsum nipa
guy deɛ mepɛ biara meyɛ corona kyewa ɔno ɔmfa ɔno sunsum a ɔyɛ o ɔbɛyere o ama ɔn sɛ wonti sunsum wiase sɛdeɛ india kan yɛ no a nti obi ankɔmpɔto ne ho mampanin akasa na yɛntra sɛ mampanin kasa ansa ne yɛabɔ yɛ ho ban deɛ waka no ɛyɛ excellent nti mesrɛ obiara nkɔmpɔto ne ho na yɛn nyinaa yɛnkora yɛn ho kakra ɛfiri sɛ ɔman no hia wo wowɔ biribi a bɛtumi ayɛ ama ɔman no yɛda wase india wakɔ sunsum nipa yi coronavirus wagye ntere ha baabiara na mepɛ sɛ mbisa sɛ yɛwɔ spiritual implication ɛwɔ coronavirus so anaasɛ yɛnni spiritual implication biara yɛmatiefo ne ahwɛfoɔ nyinaa mu na wonim ɛdwo mɛfa sɛ akwanya wei so last week yɛhyiaeɛ ma meka biribi sɛ yɛbɛdi akɔsideɛ ne yɛbɛbɔ mpayɛ that's right na nea aba ne meka ne last week mɛsa ka no a mɛda ase march yi kɔ awie ne yɛsi april mu a meka saa sɛ ɛkɔpem april 15 ɛɛkɔ ne fam yɛnte sɛ ne ɛsiti ne ne bi ade ntra yes yɛkyɛn sɛ coronavirus no aba ɛnyɛ nyame na ɛde baeɛ mɛda ase paa ɛyɛ nkurɔfokuo bi ɛna ɛpɛ sɛ saa chinafoɔ nyame no yɛkɔ som no yɛgyae ɔtumfoɔ nyankopɔn no ɔbɔɔ soro ne asase no ɛto nkyɛn okay ɛfi so ɔmo tena ase no implement it and say no if that's the case yɛmfa saa deɛ ɔmmra abɔntene yɛhwɛ sɛ yɛbɛshut all the churches and the mosque sɛ ɛyɛ adwuma deɛ then we prepare and come with same ideas or neɛ na kyɛnse okay and ɛno ne nea ɛsi sisi yɛ that's na right saa nkurɔfoɔ ne nkurɔfoɔ bi a wɔn na nso gayism ɛne saa nneɛma no so sɛ sɛ americafoɔ president a ɛyɛ trump Donald Trump akɔyɛ obstacle ɛde ama wɔn trump twi ne ho sɛ kim saa opposition no ne trump ɛrɔb soldiers for ɛyi ne friend sɛ presidential seat no ɔno no belong to sɛ group no wow saa na te yɛmfa saa ɔno n'ani gye gayism ne lesbianism ho yes okay yɛmfa saa wemra out yɛbɛtanehye world ne yɛnhyɛki world no na sɛ yɛyɛ saa de na sɛ churches ne yɛkuro so churches nyinaa down ho na yɛ sɛ at the end of the day no yɛne yɛbɛcome out with measures si yɛnsom saa nyame wei that is what is coming by the say no 70-80% of ɔma ideɛ no ɔma achieve sɛ americafoɔ ayɛ biara china koraa na deɛ ne hyɛ ase wɔ hɔ nnɛ no ɛsɛ ifo na ɛli us ne ada ifo na ɛli baabi adeɛ no kasa firi baa sɛ ɔmo record ɛyi ne ɛba down ewuo ne yare na ɛba fam yes ɛwɔ china na america ne ada yi na trump akɔkɔ sɛ ɔno wɔnyɛ saa nneɛma ne ntum nti ɔkɔkɔ suntudua de ama wɔn wɔn sɛ there was a time in Ghana had said I whites ehia blacks more than blacks ehia both that's so, right there was a time they said that no said no so one bit me accomplish it and one by dia and your continent you ever said the black continent that only the Africa nyamai okay so also call about to call the continent no yes our continent containing blacks Africa is in the and don't make your attempt in your toss with F1 the toss watching no to me every to Africa so when they came no you also mean and say omo de adiri bi pobi shade mu say ade otumfo yakopon de a change na enye evil wow wow bibi to say e bibifo anyame ya ne fa so sum ɛkwan ne yɛfa so som ɔbɔ adeɛ ne nyinaa yɛ bɔne wokɔ ho a ɛyɛ bosom ɛyɛ adeɛ a ɛnsɛ sɛ yɛsom nti yɛnya yɛ deɛ no ne yɛmɛsom ɔmo deɛ mo meda ase yɛ deɛ no ano mo sa ahwɛ akyire dabi mo Osa ko court say as ko fa evidence bra woni evidence bi a what the for na osa na etwe man so mi minister dey tie ba sign na awu sana tie dey ani akofa kusua ba no krebe dead and then ye Africa ye because si bro ni ba mu no hu say no o mo trans spiritual realm no hu say no say o ko be friend say the black soil and I say black continent e to mo ko say continent ye Africa no no be some achieve ye go be present say embrace okay e bia and America for who said no. Or one say your president be on what I reassume her. If you are a man, you African, a problem never first way is our president's nephew. So, sanitary, young use to black president, are they Obama? Those Obama buys so
Yes, I used to have black president. Obesa Babe, Lanchi, gays in them more. I'm a president. Yeah, a bibine no. Bibine ne ba. Obe lunches are gays him no. Yes. I know White House, so it's not meant for the blacks, it's meant for the whites. Omanka Saka. That day, then I've done the black president. There's one person achieve AMB. Okay. And it was Obama time. And I got that being cophobia, phobia, and personal body. I don't know. And Obama san Lanchi, gays him near the addy. No one any black president. And my brother who said no. Or more courts, no one said no. Any person achieve no. You used to black president, and they achieve. It's not like you have black in Chen. Yes, I'm going to white in America. And I white is some more pencil. Maybe an 18 for a month. Almost a kind of Trump so game near the Adesso. The sanitary and also a snap class. Yeah, you know, I'm not so free. Okay. You're already baby as in this one by the pop. So Trump on the other. A bit shaky, we are saying. They shaky, we are saying. I saw you never to Abusia India so bodu yamaka kra ma mentwa me homra sisi a medase tale ti ehoni ade come up Akata wine. Akata wine. Nice one, they say. I dey say when are you so? Na say forklift dey dada. Eno ne adwuma me de ba adwuma mu ha. Na me beturu ye no ana nchansi ni twa no aye me de. Asebo. Chale me nua ina ja obi abodan so ma no na nye kra wo. O the way was fine to kura dem finfin no. Nso to e bebo ne se shower no. Chema aboko de. Me say ma bokasi dan yo. E dia man international contractor. Na obo so na me nua iba ya wo se chale nsuo to a be se shower. Roof ni nyina anye. Papa wo dada. Me pa cho me dase. The heat is on. E jana no aso na ye den. Ye gina mu potwe nyame enshaw. India na fire no. Me pa cho me say me test line no. 0543 596070 0543 596070 when me test line me dey dwuma o test ba me fa o me dase India na wo ka kwan a China for ya na se enipakuo bi epese omunya omani so ade hunu a omu pese omu de ba ema wiase nyina so omunya me no ekwa omu efa so ese waka Obama de ekwa ya fa so yi Obama esi nchen ye de Trump ba ye Trump nso ameso omu ideas ne so enti se Trump anso so na se de omu pese omunya no omu nsa anka ene entrance ye tunu nso a enye yie Jesu atwa ne time nso awie 100 years bi anso ye de yare foforo ye dey eba wiase ena Trump nso na wo so yi enti kwan ba so ene yemfa saa kwan no a ye nam so dada no ene ye de saa yare wo yaba enti ye de yare yi ba se ba ye wiase nyina be soro na ewiase nyina ye kroso churches down na ye nyina ye wi ya create one president one ideas na se ye nyina ba be so mo mra na se me pa cho ho no na wo kasafa yo be so mo ye ni se who say China for nyame de aye Buddha Buddha what be so bi abeso Buddha this is a controlling neighbor see atutu churches yeah ye no pass senka obi prof me say ore ya papa no be 80 obi be frɛ obi a woni pa sɛ onka ye sɛ emre be na yare bia na bibi ba kan na kopim sɛ tutu nsɔre obi frɛ no onka nche edi so a bia na sɛ ye tutu nsɔre mu be na otumi no yen sɛ kɔbɔ suni ye mi asɔre yare be na aba ɔman no bibi asi na asa ɛyɛ ade a bɔnsam po obi wɔsɛ Obama time na sa church of Satan ni sɛ hunu bi bai Obama time bebre nti bibi fon bebre so sɛ the black pan also so near so say in ye do any himself of near black pan also near so and for poor so and then the some apart and my plans and it ye first adi we bra bonti ye the sadi we ba bonti a e ba ko dum rebi a nipa e betima akwa ko dum rebi say mani panic nipa nyinhie man nipa don enhia it ko ba sa ni asoro so ye de kan te be close churches there at the end of the day yes and go on advice ni ba bonti the advice ni ba bonti ya na say ya render so ho demo yemra nie ti yemra we no wa ni su bia no say na be ko e say bia ni say corona virus ibe mo bia nkwa so asofo ni obi aka obi amoa common owu awu ba ye bi say Bible na wo mu say oti ase ma Kristo na wu so wu manyame so oti ase say ke nyina e bomu ka che o ma pede kufa de say ye wa kan eye ye gidi fo ye Kristo ye nyina bomu use e be kwa o ma pede kufa do ti there was a source I'm a Buddha and who said yes.
ɔnyɛ kristofo ɔnyɛ nyamema sɛdeɛ da bia meka deɛ ɔtumfo nyankopɔn na ka ne gyidie wɔ africafoɔ mu kɛse because nyɛ ne ɛkɔkyi hwehwɛ aborɔfo na bɛhwehwɛ akyiri akwan that's right na wɔn nyinaa slave trade di twa wieɛ no still without blacks no aborɔfo cannot live wɔbɛka sɛ ade nkyia it's true ɛno wɔn korɛ sɛ strong as yɛ slave trading ɛno korɛ ɔmo lottery ɛsɛ ɔmo hia yi nti na sɛ ɔmo ta so pɛ kwan bi so yɛ dɛ ɛfa yɛ deɛ efiri ha ɛde yɛ kɔ nti nea ɛka kyerɛ adɔfoɔ ne ɛyɛ ɔmo ɔmo hwɛ ne sɛ otumfo nyankopɔn no da so te ase a ɔwɔ tumi yɛn nyinaa ka bom ne yɛyɛ ko a ade wo yɛ aba yi no aborɔfo naa na ɛyɛ adeɛ na ɔmo de baeɛ na aborɔfo nyɛ ɔmo nyinaa ɛwɔ group bi a ɔmo satanic group no a ɔmo ne bɔnsam ayɛ sɛ anobɛsɛ ɔmo wura ni eti ewiase through saa buddha no okay eti si ama mmɔden nyinaa ɛnya vasina saa aborɔfo no de yare no baeɛ no ɔmo akyɛ no fɔ bɛsɛ ade vasina ba ɛnɛ China na yare no baeɛ bɛsɛ America na ɛlɛdi ɛne other countries ade ntina wɔ sɛ basa it's true the China party baby no mo sere at the end of the day no mo de vaccine ba there ɔmo do mo west bɛ ba abɔnten munyɛ sɛ nyɛ sɛ ɛfa vaccine bi mba mu kuro it's at the end of the day no ne agye otumfo nyankopɔn bɔɔ so bɔ adeɛ yɛ gya ne kyiri deɛ ɛno sɛ meka kyerɛ sɛ yɛ culture na ɛwɔ African bible wɔ sɛ yɛnsan kɔ tete atempo sɛ sɛ ɔmo sɛ nneɛma bebree ɔyɛ gya no ɔyɛ akyi ɔyɛ nananom nneɛma nom yɛ sɛ ne yɛdi akyire na ɔkɔre kwan so a saa kɔn aba ɔntumi bɔ mmura Africa yɛmu sɛ sɛ nnipa dodoɔ awu no blacks yɛ sɛe ɛyɛ aborɔfo ne ideas wɔn bɛ sɛ wɔn de buddha ne ba na wɔn bɛ control wiase na wɔn ka nyame hyɛ sɛ sɛ wɔn sɛ nyame de wura hɔ ɛbrɛ dodo sɛn na yɛkɔ yi nyankopɔn ayɛ hyia dɛm ne yɛhyia yɛ presi nyankopɔn yɛ sɛ yɛn hyia bɛm yɛ presi no yɛ sɛ otumfo nyankopɔn enyuma yɛ dɛ aba fam buddha de ba fam si anyere yɛ ho a ɛna ɔde ɔsɛ yɛsoro yareɛ buddha yareɛ wɔ ba ayɛ no ɛna nyɛ ka sɛ nyame na bɔɔ so ne kɔ asase sɛ otumfo nyankopɔn na kasa nim sɛ ɔde yareɛ wɔ ɛɛba wiase abɛsɛe a asoma yɛ kɛbi ntiɛ ba yɛ so bɛte ase ɛne nyina gye tum sɛ ɔmampani akufo ado waka na mmom yɛntie yɛbɛkɔ asɔre dɛm yɛkɔ ne yɛhyɛ a yɛho sɛ yɛahyɛ wɔ nyame adwuma yɛnyankɔ a yɛho sɛ yɛnya ani saa mekɔ ne to dwa ɛtuma sɛ naa no meka kyɛ sɛ yɛsi ɛfam yɛkɔ kɔsidɛ yɛkɔdi kɔsidɛ ɛbɔ na mehyɛ meda so gyina so hwɛ me ba ending of this one yɛnsi next month 15th no bɔ sɛ nneɛma no start it kɔ last week na meka asa asɛm okay ɛna ɔtumfo nyankopɔn kyaade wo sɛ aka sɛ nnipa 31 32 anya ahotɔ aka sɛ ɛwɔ Ghana ɛbaa no asɛm ne yɛka no last week ɛba fam ɛyɛ adwuma wo okay sɛ ɔtumfo nyankopɔn wɔ hɔ baɛ na dodoɔ no anim sɛ yɛ sɛ ɔkɔtena asɔre dɛ prof bɛtumi aka kyerɛ yɛyɛ wɔ Ghana ha yɛdi ma Ghana yɛdɔɔso kyɛ mɔ mu ba abɔte bɛgbɛgbɛgbɛ it's true yɛwɔ asumasefo bebree a wonim sɛ ɛsɛ meti wei metia no na ɔyɛ program sɛ asomdue ni Ghana meyere me ba ɔmo wɔ fie ɛdeɛ na ɛto wɔ ɛno me korɛ ba kɔ hɔ mewɔ fasefoɔ hɔ ɛdeɛ na ɛto wɔ ɛti sɛ mefii sɛ nyame adom me tumi bi ade na memfa nko nyɛ me man na me man nyɛ asomdue na me man nyɛ peace ɛnyɛ abɔnten ɛna yɛhyɛ nkɔm obi nim bɛwu ɛyi yɛfrɛ sɛ ɔbɔfoɔ bɛwu ɛna kene Japan bɛwu saa nkɔmhyɛm yɛ nkɔmhyɛm funu ɛnyɛ adwuma ɛnɛ meyɛ grantee interview bi wɔ one TV station ɛna ɔsɛ doctor wokae sɛ yɛbɛdi diesel yɛbɛdi bro anas ɛliɛ yi wohyɛ nkɔm bi ɛnna ɛba mu yi a nanam sɛ wodɛ bi pakyɛw dɛ mehyɛ no meka sɛ nneɛma bi bɛba ɛbɛyi asɔfo bebree sulia ɛbɛsan aba biam saa deɛ ɔsɔfo bia na ɔho kaeɛ bɛyɛ sulia ne na ɔmo nyima sɛ asomasi bɛwu asomasi ɔnuru sɛ asɛ hwɛ yare yɛ wei coronavirus yɛsi yɛato asɔre nyinaa yɛna yɛma werɛ sɛ menanmɛduru pentecost asɔre dɛm praise asɔre adɛn na yɛnka mmom yɛwu a na ayɛ dɛn yɛn nyinaa yɛwu a na ayɛ dɛn enti yɛnwu anaa India ewuo no deɛ obi abɛwu na sɛsɛe no mampani akasa mampani kasa ɔkaeɛ no deɛ pani bɛyɛ na ɔyɛ no ɛfiri sɛ ɔno na ɔman no nyinaa hyɛ ne nsa wo enti mu nipa nyinaa yɛ ɔmampani ma ɔno ɔnyɛ sunsum nipa enti biribi ba sɛ ya ɛdeɛ na pani ɔte akonnwa so de asɛm na wɔka enti deɛ obɛtumi ayɛ ne sɛ mu nyinaa obiara ntena baabi ɔwɔ mu nyɛ petere ɛnkɔ ha nhyiamudie no sɛbe sɛsɛ mpo deɛ aba ne sɛ yɛn sɛ ɔbɛbɔ wa deɛ ɛne nkafa yi mframa wɔ ɔto woyi mframa a ɛyɛ kɔrɛ te sɛ ɔbɛbɔ wa enti ɛsɛ abusua wo ne obi te hɔ na nipa no ayɛ sɛ ɔbɛbɔ wa ma ne mfa no to meka kyerɛ ɔpanyin because fa n'anum a wahwɛ adeɛ bɛto wɔ no ɛnyɛ enti obiara ɛsɛ na nkafa so wofɛre mframa yie ho no mepa kyɛ ɔhyɛ aseɛ na yi because mframa no gyina yɛ mu a ɛyɛ corona yi bra abɔnten na ho ntɔw nyame Israel problem bi kwasi dɛ ɛyɛ da ɛsom ma ɛbibi man ahonhom ahorow nyinaa ba fie na India yi
baabi a na akasa fa no ma me nwura hɔ kakra wo se yɛnya mesom sɛ yɛatototo churches mu ba wɔnkɔka kwasidɛ nso ɛne kristosom no ɛbɔ abira Ghana ha deɛ wɔka kwasidɛ a obi anom sɛ ɛno yɛ nananom som ɛyɛ abosomfoɔ deɛ saa na nipa bebree ho no fine ɛna sɛ wɔka sɛ woso tumfoɔ nyankopɔn ne som sɛ nka nyina bɛkɔ asɔredan mu a ka hu sɛ wɔn na yɛ so wɔn som abosom no wɔn nkɔ asɔredan mu nti sɛ wɔka sɛ ɔsɛ nyame asɔredan mu akwasidɛ nti sɛ deɛ ayɛ na yɛm wɔpɛ sɛ wogyina hɛn wogyina kristo som mu anaasɛ wogyina nananom som mu pamenti ase megyina me agyi di ni megyina kristo som na wogyina kristo som no kyerɛ mu menkyia no ɛno na ɛyɛ kristo som no mepakyɛ ɔtɔbu ase aborɔfo som no ɛna ɛyɛ kristo som no enti sɛ wopɛ sɛ ɔkyerɛ mu sɛ kristo som no ɛnyɛ yɛmfa nsi nkyɛn ne yɛnkɔfa nananom deɛ na anaasɛ yɛnyɛ dɛn aborɔfo bible nom de baɛ ne yɛ kristo som okay yɛn nananom so som anom so ɛnso so yɛ kristo som wosam sɛ ade ntira ɛdeɛ ntira wankasa kyerɛ mu ɛ yɛti ate sɛ ane sɛ wɔn sɛ ɛka sɛ kristo som a obi a wogye tum sɛ otumfo nyankopɔn bɔɔ soro ne asase na wɔsom a yesu kristo so wɔ mmara ne dɔba no woyɛ obi a wodi nyame akyi okay badeɛ nana ɛkwan no mɔfa so som no na yɛ different from aborɔfo ne deɛ na ɔmode baeɛ medas na ɛnsɛ hwee medas yɛnti ate sɛ ane sɛ ɔmode ɔmodeɛ baeɛ ɔmode ɔmodeɛ baeɛ ne nipa sɛ atuɛ deɛ ne twene ne a wo sɛ ɛka bom ɔne yɛnti ate sɛ ane sɛ sɛdeɛ romafoɔ yɛ no no a sɛdeɛ romafoɔ yɛ no no ɔmode mass ɛne christ ɛbɛka bɔ mu a na yɛnya christmas yɛ na duru baabi a kristofoɔ nyinaa yɛ nti gyae ɛnso ɛnyɛ kristosom ɛyɛ bosomsom ɛne kristo ɛne yɛaka bɔ mu ɛne yɛnya no christ and mass sɛ woyɛ ne sɛ bosomsom a saa na ɔmo ka no nti na me so meka no saa sɛ ɔkɔ numbers a ɛdɛ sɛ ɛka afɔre abukyia kora na nka ho nsɛm ne ho nneɛma nya so yɛ abosomsom india kuta abɔdua mu yɛbɛwura hɔ agya na no ɔsɔ week yi deɛ me ne mu a because yɛhia sunsumfoɔ nkyerɛmu ade ba yi ɛtɔ nipa bebree adwene mu enti no yɛhia mo nipa a monim kasa sɛ ɛnyɛ sɛ kasa kɛkɛ na monim ka monim deɛ moka mowɔ nyinasoɔ mepatɔ meda ase ma mentɔ adeɛ mmra kakra bi mɛduru new bafan herbal mixture ɛne new bafan herbal capsules abusua ɛmfa yareɛ ɛnhyɛ dɛm ne nhu yɛne abibiduro ɛyɛ ɔba adeɛ nsa no adwuma ɔba adeɛ na adom yɛ no akyerɛ habanuro ɛhaban bebree atwa ɛho ahyia na wonni mu a ɛnkasɛ bi ne hɔ deɛ wonim yɛ nka ho asɛm bafa nso ɔno deɛ ne wiase ɔba yɛ ɔba adeɛ daworoma wadom no wama no nimdeɛ a wɔtumi de yɛ ahaban ho adwuma enti bafa sɛ yareɛ biara a aka wɔ sɛ malaria sɛ yɛ mehu yare a menka sɛ yɛ ulcer hepatitis B yareɛ biara yare a wodi biara bafa sɛ fa yareɛ no kɔ baabi a yɛtɔn abibiduro so baabi a yɛtɔn abibiduro bi bafa sɛ bɔmmɔdenafo ani kyerɛ hɔ wodi a ne sɛ yareɛ no ɛha wɔ no sɛ malaria fa yareɛ no kɔ ka kyerɛ storekeeper ne sɛ abusua me yare malaria enti mepɛ bafa aduro no a ɛsa malaria no ɛno an sɛ storekeeper no ɔnyɛ hwɛ dan no ho a bafa ne di no ɛdamfo a wɔbɔ dan no ho a no ayi baako de ama no akyerɛ ho amammerɛ ne ho amanneɛ amammerɛ nso ɔbɛkɔ no akɔtɔ amanneɛ ne sɛ wo so wotɔ wie a wobɛyɛ dɛn wobɛnom ɛnoa no no wayɛ free enti bɔmmɔden a ne kɔ drugstore anaasɛ baabi a tɔn abibiduro bi a wonya duro hɔ nom a bafa aduro no ɛyɛ sure wo nsa bɛka bi ebi a na pɛ sɛ wotɔn do sopu anaasɛ wo ne bafa di nsawɔsoɔ na ɔnyɛ ne bebree na nso tɔn bie na sɛbi wonya atwɔpo kakra mepakyɛ ɔgye bafa ne namba no 0453 511 501 0453 511 501 ana 0208 233 058 0208 233 058 wene bafa ne namba wɔde edi ne dwuma mepakyɛ meduru GB1 Industries GB1 for say ensu atoto yi entra se nkasa me dan nwunu sɛ saa de no atwam GB1 etimi bɔ dan so dan ne so a wotimi sɛ yes ɛdan no ho ɔden wogyina mu sɛ sunsum no GB1 so mini baabi a ɔmo wɔ kuro bi yɛfrɛ na akom so ɛwɔ office road Kumasi ya ɛwɔ office road we anya yira kwan ɔmo wɔ baabi a custom barrier no ɛwɔ no office road wa baabi a custom barrier no ɛwɔ no ɛhɔ no ma na GB1 Industries ɔmo yɛ nkrɔfo bi a ɔmo de dan so ho adwuma na ɔmo yɛ
wunya so dan wie na carpenter ne de nua nya gu so a dia ka na say ade chance be gu so GB1 say ma edin no emra wadwenem emfa baabi a na obi a mebo da so amansu amaginam na ya metuetue da na ma ensu ama mebo GB1 say memfa number ne ma wo 0540 12 32 12 0540 12 32 12 and now say 0243 577283 0243 577283 wey any GB1 Industries omo number bomodi ana from na no omo nkita ho medrodo medjowa na so ye medjowa ye nipa bi osunsum nipa medjowa ye nipa bi a oboa nipa wonu na otwedi aponyankopo ka chen say by the year 2023 2025 eskafo bedo so Ghana ekwa be so na eska befa so beba wonu o practice sunsum sam womu na behunu so na wa oti wa so bibia no wiase de so oti wa no ti medjowa say ena coronavirus adawroma asori nya adwuma ye nya biribia fra number yi na ne medjo ntwetwe enkomo problem bi ada so bia medjo betimi no akasa ofon so no ma ho akwankyere na bibia atwa pen me pacho medjo number ne 0453 011926 0453 011926 and 0272854387 0272854387 we ne medjo numbers a odidi dwuma abusua for mamenka wo say ebi ana esunsum nipa wo so pese oba the spiritual hospital so na ne enso be di dwuma ye pro abia mo bia aha enye religion asem ne ye enye kristosum ho asem enye akonfosem anasa abosomsem ena enye ekuo bia aha ya adesua nimde bia obia ba bia fa ne bia de hia ne se fabra betudwa na ebre bi beduru a ye beka se enna bi baaye a opani se itinase o kan se to ho nanum asem na ye adwuma bomodin na fa number we 0200 603 0200 603 and now for major numbers no 0453 011926 0453 011926 and now 0272854387 unya first numbers ibia uni major betwetwe nkomo ya be ma ho kwan na so ba betena so na so be ka de onim oba de Israel medase pa India na ya kan sembi sabe empanisi so wura fi wura mu okrom hina ben a wo yira wadwa baase wo kan sembi ya mede fi sa ebra na Kristo so maaye no na ya nananom wo som bi a anasa kwa mu fa so esum mu nyankopon anasa wo mu som oba de kwasi broni ba na obeka kire se ya kwa na efa so no eye bone ukọ ho a wo nananom bekun owie no osa aka kire se eno ya abosomsem enti se sunsun bi wo bi fie na se boa no cross we ya abosom wo agya na wa pakines nchen wo se me kwa akọpe broni de India oponchi wonom enti yesai coronavirus adawroma wa baba gentra enti mi bisa se ye was spiritual implications sunsun sam bi wo honom a ye betim de ayi etira fa ase ana ana wo kyerem se enipa nyina te na na kufu ado ase ene ye nyina yake agudam ye nyina ya domat obi anko ene obi anso ma enti yesai dia ne yenye as a spiritual person dia ne yenye se be yi etira fa ase na no kwesi dey twem that's right mo amaye yes was the day me tell jam na so me compare a check 1 hour and that's 40 minutes okay now no consider me jam na so 5 good hours plus wow yes India mama misa ha answer kwasida no empire na ya na abọ ne sai a Christopher edi abi bon sam bon empire no odene se bom no otutu na pempem ho no okoba obetimi bo ya menim ya no sadia no aka kire ne nyankopon so eje wo so obọ empire enti enu bi ya bon sam bon empire tutu na pempem enu bi na ya na se kwa be so na afa gina ona so e bon empire okay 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 ade akasa na ya oka oh ne dem akuma so amese otumfo nyankopon so wonyema oka na India akasa mu na oka twi kasa ti kwasi de memra mehim abet me aba any problem ebi ana sunsum sem bi wo ho sunsu otumfo nyankopon ko nipa tumi sei tumi wo nipa yes okay who they can sem that gidie touch na no matter what ebe ya adwuma okay say do be su frɛ
David Ahode, Solomon Yansan, Omia Samanfo. Tell us we fear for more men frail or mo Joseph Jumabia. Oh, they say, next time in going there, may call Egypt. Let's say, we call the pyramid of Egypt. Oh, yeah, the spiritual master catch him and say, remember Egypt. what's a man going there? Obi. I remember the pyramid of Egypt. Remember, what's your story? Bible, you so free, Nipabi or Bible. Ya fra Abraham, Ewurade boa me o ma me Abraham nsira. Abraham so ya samai. Usu fie bi wo ho. Wona na no mo a o ma wu kro. Papa di ama wo. Okay. Usu frɛ no a nyame beti. Okay. Ɛno ntia wo sum bi ɛsɛ Roma fo yɛ sɛ sum bi ɔmo ya so mo kɔ asie de nyama ne bebi na krom. Ɛsɛ Roma fo sɛ mata mo awufo sum sɛ bibi sa ɔmo yɛ. Roma fo. Ya ya awufo sum. Anya bo sum so woni ma so woni. Me yɛ kyerɛ de ko de yɛ. Ɔmo won ka yɛ. Enti sɛ du sa da na sa tumi ni nyina ba fie. Enti pa yɛ bi awo bo bia me kyerɛ direction ma. Ebi na kosi de amanfo. Kosi de no ayɛ na ɔtwe ma ako ensia. Okay. They say that's every 1 month 2 weeks be I kwesi there. Okay. Wo da de be chi me me na na de be chi kosi de na. Tumi ahoro nsamafo ne ade ade ya ho nyina abakuru. Omo nyina abakuru be sra omo chi omo jai ko be se hotete. Okay. Wo de sansuo. Wo sansuo gata bi aso ya na. Wo se gata bi ani ngura bi atwa fam. Ya na se ngura bi etin se ba ida haban. Eti me to gata nsuo to na etwi ni fra. Sa. Tibi fagu rubber bucket ba ne. Never see with a mad engine. I did have a jar inshallah. Says you see Arabia how no one. Hey, India, Tobuas, 1 year tried the idea. My hair for dear. I had the Yantradium for young new. What's say, ensure the toa? A bedrock consider any pananya, sir. A bedrock consider with my super. Now consider no idea, a new cousin in Panaya. Okay. I don't know. I won't be ever. No pump won't soon. So, me pacho twen waka nsu aka gata ye se mu de ya ne yemfa yenko gata ho ana yenko nsu ho gata ne de ye wa homa bi a efifi na beto gata ni ensu otu a be esusu ane fa na etwi fa na twe no so standard aso e wo gata ni enti wo gata ni no sahaba bi na abatiti na de egu nsu memene da de be chikosi de no wo boso mpa ye se o chere da ponda kese e wo Ghana mu masantime mu ti ahonhom e be fi ahonhom papa e be fi nyina Medase India, mama entwa me homra sisi ya medase pa. Tale ti ehoni. Ahade. Come up. Akata wine. Akata wine. Nice one, they say. I dey say when are you so? Na say forklift de dada. Eno ne adwuma me de ba adwuma mu ha. Na me beturu ye no, ana nchance ni twa no. Aye me de. Asebo. Tale me nua ina ja obi abodan so ma no na nye kra wo. O the way was fine to kura dem finfin no. Nso to e bebo ne se shower no. Chema aboko de. Me say ma pocket dan yo e dia man international contractor na obo so na me nua iba ya wo se chale ensuo to a be se shower roof ni nyina anye papa wo dada GB1 ye say rain go away come again another day unse na no oba me ma IBR we you okay aside IBR no ye wo alozinc and ye wo self lock na ni nyina wo de anyina nchen kakra say dia be bomu sonko kura ne say ye wo emboss and you say me to me the number emboss there be we safe o the board dan so papa ensu oto awie bo apetampe utim utim de tim enti mo patches say me dan be say di mu ye free bibi roofing sa roofing no obepo modern no ama inspectors edi kan akwa check ahwe eye enua carpenter ni de ball wo dan ne so esan say yen chance ne de bebo so ama ye pedimpa esan say yen ye wodimpa dada e say kala be na mo de bebo man me dan na match wo ye chameleon onye chameleon enchen GB1 nice one ye wo kala bi me kamechiro yen ko me mfam mfam obehu GB1 Industries wa koma e ben custom barrier wo fin so kwan so Bafana kama sama mami Bafana di masama mami Bafana tuminyarewa Na wa mama wadi ya suchai Usisi ya uya Bafana eba mischano Bonoria Sasa na maya ume Bafana eba mischano Bechimie Handi dasi Sofalash munamure Abibi duro mujata Bafana eba kapso Unum kapsos na unum mischa Bafana eba mischano Bechimie Opin fuwa nenum Wouldn't be a
jai eno chi obi e tumi nom bafaneba capsule na bubbo bie bafaneba mixture bubbo bie wobenya bafa mixture ne capsules o man mu ba bia eton nupa bia kai se adru enyam mamofra woni mfie dumienu e mapemfo ene obatan a o ma ne ba nofo bafan ugidi age wo nkwa. Now you can watch your local Ghanaian movies right on your mobile phone. Simply download the Kumawood mobile app from your Google Play Store or Apple Store. Register, subscribe, and watch lots of local movies in English and various local languages. You can also get access to the latest news updates in the entertainment industry daily. So what are you waiting for? Join the fun. Download the Kumawood app today. Kumawood TV amansane yena yediemu. Tale ti ehoni ahade. Come up. Akata wine. Akata wine. Nice one. Say. I dey say when are you so? Na say forklift de dada. Eno ne adwuma me de ba adwuma mu ha. Na me beturu ye no ana nchance ni twa no. Aye me de. Asewo. Tale me nua na ja obi abodan so ma no na nye kra wo. O the way o se fine to kura dem finfin no. Nso to ebebo ne se shower no. Chama aboko de. Me say ma bokasi dan yo e dia man international contractor na oboso na menu e baa ya wo se chale ensuo to a be se shower roofing ni nyina anye Papa wo dada. GB1 ye say rain go away come again another day. Unse na no oba me ma IBR. We are okay. Aside IBR no ye wo alozinc and ye wo self lock na ni nyina wo de enyina nchen kakra. Say the abe bomus no kokra ne say ye wo emboss. Thank you. Also me to me the number emboss. There be we safe. O the board down so papa. Ensuo to awie bo apetampe. Utim ya utim de tim. entimo patch say me dan be say di mu Ye free bibi re-roofing. Sa re-roofing no. Obepo modern no ama inspectors e di kan akwa check ahwe eye enua carpenter ni de ball wo dan ne so. Esan say yen chance ne de bebo so ama wo ye pedimpa esan say yen ye wodimpa dada. e say kala be na mo de bobo man me dan na match We ye chameleon onye chameleon enchen GB1. Nice one. Ye wo color bi abi. Me come chiro. Wow. Yen kwa me mfa mo mfam. Obehu GB1 Industries wa koma e ben custom barrier wo fin so kwan so. Bafana kama sama mami Bafana di masama mami Bafana tumi nyarewa Na wa mama wadi ya so try Usisi ya uya Bafaneba Bonoria Sasa brain na maya ume Bafaneba Handi dasi Syphilis munamure Abibi duro mujata Bafaneba capsule Unum capsules na unum mixture Open phone and num Wouldn't feed me no jai And what you be at me num Now bubbo beer Wobenya bafa mixture ne capsules or my mu ba bia ton nupa bia kai se adru enyam mamofra woni mfie dumienu e mapemfo e na obatan a o ma ne ba nofo bafan ugidi age wo nkwa. Now you can watch your local Ghanaian movies right on your mobile phone. Simply download the Kumawood mobile app from your Google Play Store or Apple Store. Register, subscribe, and watch lots of local movies in English and various local languages. You can also get access to the latest news updates in the entertainment industry daily. So what are you waiting for? Join the fun. Download the Kumawood app today. Kumawood TV amansane yena yediemu. Tale ti ehoni ahade. Come up. Akata wine. Akata wine. Nice one. Say. I dey say when are you so? Na say forklift de dada. Eno ne adwuma me de ba adwuma mu ha. Na me beturu ye no ana nchance ni twa no. Aye me de. Asewo. Tale me nua na ja obi abodan so ma no ne. So ajebre no anya adaje no atwa me. O city point ye da so jira me baby me phone line said e be ya won so benya adaje na so apem. Na India e kire coronavirus e ho aduro. Dia ebibi man anasunsun nipa de all kani.
me pacho tie na nkwa so pam na ya kan asem bi say a obi te ba bi a broni na kan we ya hey broni bi anya dro ni nua bibini ba kan hey we bibini de ye ntwa mo me pacho tie ni ye wiase we nyansa eni ba ko foti na nyame no so dɔso wo de a wo som no ye fra ne sai india doctor ada ma no ano da asem bi so ɛna me ya yi nti twa ne hyew na me me phone line no me da ase and you so go there and you by your own person by say na me kan na message say I have you and the young kunsu and junior say who tie me a e na de ko nsu o to akopɛ wo ba nko nye nsu eto ya pesi tete e ma ne mu chance ne so e bi ku wo okay and me ku wo ba mu straight okay kunsu na no no wetin ba bi very guy and na de wo sense na e bu nya o tu nya ko pada na e ma wo ye e ma sa o tan friendship say do improve o tu nya ko mo je o e ye nko buo bi e ne bo sa na ye kwa de sa ya re ne de e bre nya me pa but so you are sense na so mu sense ya o tu nya ko pada wo e be fi ko ya ye nyanko nsu no a nyankunsu ya enti se bi ya nsu to ana nsu pete na se obi kone na mu a unam ko ye very good ana uso bi na wo sa nsu na nkasa ba direct no a ekutade bi ewo mu a broni friend iron enti eye nsu anka be enti tumi ewo mu free soro no sa tumi ne da so eye adwuma okay ya da oba ade ase me pa cho me bia me phone line no 0200603602 0200603602 me pa cho free a beje oso na hyɛne nso ma me sɛ wobɛfrɛ a bɔ mmɔden a loa wo tv set no anaa dwom wo sound no kasa no a ɛwɔ tv no so dwom no ansa na woafrɛ me woannwom no na ayɛ wɔ adwene sɛ wobɛfrɛ huhuhu bɛ mu a wobaeɛ a no ansɛ makate no ɛsɛ wontɔ phone mmerɛ me phone no mea na medea mepa na mefa wo mempa a memfa wo corona da roma ma menye me ho nso minaa corona ba a ɔgye minaa deɛ bɛ na wayɛ no ma me so nya ayesɛm kakra na ara me mmerɛ menye person na nyame enhira frɛ me ni anwetwe nkɔmɔ nyame enhira unse nyewa ma sense ango fo be no be try no ka off ezo bi e be ja sɛ on sɛ saa deɛ wɔ akyire no ɔmo de phone baako bi bɛ ɛyɛ 5G saa 5G no obi a bɛyi so bibia ɛwura o system no direct ɛno na de wɔ bɔ kɛseɛ ba no ba nipa nya nhune kɛsɛ ahyɛ aseɛ ɔmo introduce ba enti no ɔmo hunu kwan bɛfa so ɔmo de bɛba system no mu. Hello, Major. Yes, sir. I'm Bachar Salam, it is mine. Abba. The boy says me himself. Yeah, bro. Oh, now we are doing boko. They are say, "Facha myself, friend, me nyada jema. Wa wani tuya. Yaba no." Me amanitia pa, amanitia. Abdo yankasa. Yo, we the nyamin shira muni ajuma mudi boy. Amen. India doctor, Yetiano. Audio so pa. Major on say asunja de bia ye kan. Na Kristo fo no bi ni se bia ye ta ka o ma na se bi da. Major na we say abi before ye ma ye ni te. Na enkrofobia dada ya che. Of course. Empedo do na major me kwa kwaji ko kwa sase. Na me mfase kan konkodo no ma ko jina o say in the name of Jesus na kuku abi dua so. No entimi nya adwuma de a. Ene wo ze mu se ka ya lewe na aba no enye mpa ye na ebaba mu na ye adwuma. Major ya ton ye colored akoto black and white. Because senka anyame na mo major senka himfofo no so gina so na nka ohini bi yi odwan ana nantwie na tumi e wo ni krom ho na nka wotwa e dia masa aman no na nka wo so twa na na do discuss sponsors nso no mo twa sa mo na eji se nka tumi ni betumi asoro akifan na masa ya de no di pa bon ko mu tin ko me wura man no ba major ya jai na ya ngobo ye nsem na mo mpaye Abdul Salam major mese ajira do timo no major do the na me mo na mo me da se pa Abdul yamin sha hello Open kase wo din ni ba bi akase free major sorry okay doctor that Pacho online no mun na ho mento nka yi na me say doctor that na nyankunsu like
It's not that so And soon I don't know. And I say, I know young people, young people, which is I'm little and then okay. And I'm India doctor did not bet to you. But I said to be one sunny upon into the time to go. Now bet you. That's it. Hello. Hello. Open the castle, did baby a casa free. Isaac, casa free. Hello. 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 I say, oh, casa free. Hello. Isaac, casa. But I don't know. Hello. BTO casa. Oh, what's my casa? Casa Minia. Say I draw the choir, my neck I draw dream car pass so for focus on my man. I draw our year, I put pass on the day I said my zero. But okay, I won't come to work at I won't you. Yame show. Me patch me phone. Hello. From me line any come on. That's all from somewhere across the doctor and I'm in for course baby. Yo. Mama for kwanya we so. Me baby air per dying. See any me baby air per dying. E wo baby to say abo. Hello. Hello. Miniaba. Wadama we did kasa free. Hello. Hello. Miniaba mpacha we did baby kasa free. Oh, want to be anyina. Okay. Hello. Hello. Open the kasa we did baby kasa free. If you was it, because every was it. Okay. Because every was it, the Kwame Nkrumah. Eja Kwame Nkrumah. Hey. I tell na Kwame Nkrumah mana beje. What's what why you? I tell na ofan kai me flan so. Na na do ba no ofe asofo ni nya bom paye no. Nka season ka asofo ni nya akọ so bom paye nke be bu ana se bisa na se nti de fan kai me flan so se I vote to journey Nigeria. Okay. Too. Okay. Do sanity. Medasi, Yamisha. On also need the no. Obaso amefa. Hello. Okay. Now me the two and him say, me baby air dying. Hello. Hello. Open the case, we didn't baby akasa free. But the taxes we don't mind. The friend family. Okay, Rakami Akasa. Rakami Teo. So that I'm more than me percent battle. I my friend was Kumawu. You got no more than me percent battle. And one of the Sobra Kwame. The mission say Ghana, they need a young Bible. Okay. A young Bible is there. Bible bit mama. I didn't know it for house. And Mr. Ghana, Bombay, my from Bible, yes, mountain bit my boy. That's Yame Insha. I come in 2 colors. Nipa me no peba, minti me and fakos view. Yame Insha. Me patron me de 2 and him. Me baby pedain, ewo abuabo, ampa me abuabo, enya kumasi abuabo, eye ampa me sokoban abuabo, and America ho asem. E free abuabo, ede ba sokoban, anasa eba ahojo, sa areas way. Nipa no ope 3 bedrooms. Toilet and bath ni emienu. No anya na big hall. Enti wa wo bibia no agent. Agent na mete ya no. The American agent asem. Enti ye fie wura na won sa wo dan American ho asem bia. Me pa cho me pon from a line we 0553 011926 0553 011926 and 0272854387. Me pa cho ofra nipa no ba behwe na nani je ho a otua oka me pa cho me da ase. India doctor
so akasa bebre me pa cho me ka o say aka 2 callers wo ba me fa na ya de ayi no ko awiye India say baby akasa dro hello hello udin ne baby akasa free Patrão da Jafuca. Okay, kasa oh antimi anyina so India baby adrein anya den a anya da krope e de betimi atobo atwa asuofra anti anya den a education de be koso a COVID-19 enya anwie de yesu eginam ebia na say obi airport number no offer no no de nkomo Hello. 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 Open kase odine baby akasa free. Hello. Open odine baby akasa free. Hello. Oh, I'm so on Temenka. Hello. Hello. Okay, when she Yankasai. Mepacho radio about one of the two, so the program I am the show. Na so fire cast for one seminar. And see, and a number of for so around him for no almost na amambrano. The witty mom pipes and my many years here in Quag Nabusum, a sort of person quana. But in no. If you're back for not almost making me say to my Brahma, you are in a car, cannot boy now. Here is not so quana. So Adaroma. Now the name Odifo Beneza will say, it is not well with my soul, it is not well with my soul. Nanado, what was sorry, Abusum fear dear, one to move, and just say once, one to Abusum fear dear. And you said an animal comfort and Sabegu from said the okay, and to Odifo Beneza. Aja, Wadao Mamechia, Papa. The major himself. Yeah. Virus until was it? And the general man. Okay. Yes. It's what one can have come to your cocoa bomb fire, the Abba said. Usumi Koya, I checked one next one, if you did from Yamabe grass, because that's the last week. Okay. Or two when you come on child and then a sleep at it to me down. Our Ghana. Our Ghana. But then you say Yami Bay, Yami Tay and Pipe. But you say, eh, dear. Now, your class simply said, solution made a more common was up. I don't want to get a young ensure ya to ya yankonsuo say ya rebebre yankonsuo say ya rebebre wonu mana na mu na wo sisa e bua usura no pada wo ti ansu ko bi na bua me di pebia ye di ama okra na eti mu o se yakopon ball blacks no ya di share mu di ti first and white di bi the bua ma sam ni e very strong e fi fight against any disease either say o ti bi wani say virus say one you o tu bo yakopon dia chief and then the Biamica so to young that's a before near Yameno, who wrestles maybe before the young Yame. I'm from the it is true. Fatuja Mo 0240 55 36 82 0240 55 36 82 where India spiritual doctor the number Sunsum before the number and what they are told no enti mu a man 10 year maybe ase no and now pe bibi mu nkyeremu a obetumi afa India spiritual doctor Sunsum before boafo the number no dan atwetwe nkomo me pa cho me da ase abusuya for ma me fa asem wantu anim ketewa bi na me mpon dia bai ase nyina ebo aye ho enti mate spiritual school ewo WhatsApp en kan na bibi nti manyem sese mi jem natie eho no enya kristosom ene ye ne ho ena nya amamre ene ye ne ho ti asam ne ye eye sunsum sam ene ye ne ho wonti sunsum ase amadwane me ha adwene o beframe a me ade o ade waka group no ho
nemo so oba ya isem ho me sofo se ade me nim no sofo onim bi ba bi e gina no sofo ontimi nyina ho da enti frɛ me 0453 011926 0453 011926 ana 0272854387 na me no ntwetwe nkomo me hwa na sa adwen na nyina me do be company fo no oba de enhyira pa nyame ɛyɛ adom a ɔkyena yɛbɛsa ahyia me amede dwumadi ho kyea me no Major Prophet Charles Opokuda ko Major 1 ena ekasai the Great Oracle 1 eno ano no me crew nyina so nyankopon enhyamo Sister Augustina nyame enhyao Sister Loretta nyame enhyao Mr Kobe Frank Owura Kawachi nyame enhyao ena me programs director Mr Ochinozo 1 onyankopon obade onhyao me ankasa me yere of mame Becky nyame enhyao AJ Hipsy nyankopon enhyao brasa me Papa nyame onye okese pa mechia mu nyina mechia me nyina ne masore ma mo ma bai tale ti ehoni ade come up akata wan man so ade say when are you so na se forklift de dada eno ne adwuma me de ba adwuma mu ha na me beduru ye no ana nchansi ni twa no aye me de asebo tale me nua na ja obi abodan so ma no na nye kra wo the way was fine to kra dem finfin no nso to ebebo ne se shower no chama aboko de me say ma bokasi dan yo e dia man international contractor na oboso na menu e baa ya wo se chale ensuo to a be se shower roofing ni nyina anye papa wo dada GB1 ye say rain go away come again another day unse na ano no oba me ma IBR we are okay aside IBR no ye wo alozinc and ye wo self lock na ni nyina wo de anyina nchen kakra say the abebumu sonko kura ne say ye wo emboss thank you say me tumi de number emboss there be we safe o the board dan so papa ensuo to awie bo